Happy Sabbath, church. Today I'm going to be singing hymnal 593 in times like these. In times like these, you need a Savior. In times like these, you need an uncle. Be very sure, be very sure. Your uncles and grips the solid rock, right, he said. Jinkwa Mati se ye moia seche ununie sa seche no etimbutai no butani Yesu yo eyeno Butanu Yesu, Onu Kotu, Onu Niye, Onu Niye, Seu Secheno, Etim Butanu. Amen. In times like these, you need the Bible. In times like these, so be no idle. Be very sure. Be very sure. You're on God and grip the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. You're on God and grip the solid rock. In times like these, I have a Savior. In times like these, I have an uncle. I'm very sure. I'm very sure. My uncles and wisdom's solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your uncles and grips the solid rock. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Good morning and happy Sabbath, church. This morning, our scripture reading is taken from 1 John chapter 3, verse 18. And it says, "My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth." Amen. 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 Mami Lydia, that was Ariel, children's story. The actual, oh, my dear, I mean, some papa, I mean, Yaji. Now, many just send me be use of 4 years. One of the test Nanika, my little children. Says a miss meet me catching us, so no one himself. I made the 4 power crunch from Kuso. So 4 to 4, Francis to 4 be a last week. Penny one he nature. Now maybe the mean actually say Adam 4. Minim no say. Na me wonders.
and free Ghana by obeying the course we are Sabre no na or Hasie, so being masters in divinity, the master doctorate in divinity, or the son of Kobas are we. Now, Minya Niger by himself, on what a tree and the Sikadi free Ghana by be fast course Musa. Now, we can also not as the Niger no saw a debate technology. Near my the continent to Sabrina, young baby, and India patch, but Papa, near my fire, who to buy also for wire communications director paying work. It impresses me no didn't come on, till you didn't come out. Sending a me LBB. COVID-19 day by you be here no preparing that till communication the why you more juma just family life for ye ken oba be here the doctor of ministry no enu mu ocean dey in family life she go the doctorate mu we communication department was our core just say okay masters we say we so you was out pin so say nyame adaroma oba doctorate grant so we are branch here odne ho amenya me free Ghana sa na we need nkoma ade a wo yi a bra TV ya bia no obia ka prenim ono an process ko onya adwuma because adwuma a wo person ko be nya covid by wo nya bi enso papa di ahon fam masonko no de nya me adwuma so 44 nya me shawati unim se da bia me bom pae ma na me se nya me se o ma wo so akodu ba bia ono nya me no ape ba bia o person do gina wonya hunie ba obeye Philadelphia so ye da nya me asi se wo so e bra ye to nsa frɛ wo no odi odo bobo odo mu na wapa na so waka kire nyina ya tiagu asopem last week dia we the internet so na no dia aka nya record ni na kama and then so ye bomb pies nya be fa wo so no akasa kire ti mi se nyakopon se no ankasa nhyaw na odo a odi aso akoma mu a odi na dwuma no emfa enadi e wa sempai ekem ene dai wo yesu di mu ti adofo no Mr. Mo a why communications mighty it didn't say na no so check chat no so the amens no ne praise the Lord ne hallelujah preach on pastor any comments in the mama nya ono trust say hi believers it Mr. Mo a mama enye interactive wo bi atum wo ka amen wo the amen no good chat no so let it go na nyina ye ni nyakopon asempa o de breach na enye so interactive na ya me be try the semanu si yebeti say yenua Gideon and Dr. Samuampon omo bodwuma mai na mo dwum ni si a eni am beti enye obi a say also for Dr. Francis Tuffour nyame share na dum. Amen. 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 Ji for me nkasa Kristo na da yo hoda. Amen. Amen. Ibu mo ye nyom ma no de toso ahanum aduason enkron 579.
No se toca y no frege construo beto dani Jesu ni Amen. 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 Moma ye na onyame ase na oye na nadoye ohoda. Amen. Shwe diampo ase akonya kese a ene nso ode amaye. Yeda adofo a nwoka ye ho emaye som abedru sabre nso yeda mo nyina ase Nyankopon onhyira mo na afi onka mo ho. Yenimiye se Onyankopon da so ewo ye mfimfi. Adanse ahodo ene mpaebo a ne yebo awo mu efi foforo mu tena mu ene akwahosan a Awurade Nyankopon ede maye ekire se oda so ewo ye mfimfi ene yese ne se amen. Na Onyankopon ase kwasoro a eda Amos adusi poku adanse wodi ye ne se kane wo kai Bible no a ensem a ewo mu ene kwaya Nyankopon fa so ye normal no eho bi na wo kan nanso asem a wo kan eye emprempren ye da Nyankopon ase ewo na busua ne enkwa ene bambo kese a wode ma no yenim ye se de Nyankopon aye no eso papa na adanse no ye me se ka me hu se de me nsinka no kire se eya asori ankasa kire se mu asem no aka wo se ye de kro na afi ye de pon vi se de Nyankopon aye no eso ye da na se de si ye nyina emo no wakai na afi ode ahye agidifo nso a aka nkran ye da enuanom a medical tonyo master Amos ye nua ba Ariel ye da wase papa pa de oto nwom no ene se de abofra ketua wusi ye no no eye nkranhye ye da mo nyina ase ewo de meka na last Sabbath no mo organization ekwaya mo faso ene mo som manwene ne second ten kama fe na hallelujah amen. Meda osofo pani apia kubi kwaten ase papa ene asafo pani for home and family life almost ase sana mama Grace nso meda wase Nyankopon hyira mu nyina pasa kwaten enye Andrews ha ene bra edika mjiri se mehu no ebra oye president ewo one of our conferences ewo Ghana no sabre na me wo Valley View me kai se yesu ye be wie no me wie Valley View no 1999 sabre no emu no aye wie no school penifo to omonsa efre osofo as a president se o meka sankire ye na ye ba be wie no enkranhye ene ensama abetumi aboaye nti me graduation mo no me kai se the first time me shaking hand mensa me chia no up for the first time no na in 1999 ebre bi me the picture no sende no nti ebre di ka pa me di sia no oye obi am jiri se de mo amonim dada no na neje empire ho anytime ane de bekasa at the end of the conversation no
almost every conversation be another way or say more empire or you'll be out or share and crying. And into Yankopon or Isramo. Or can for what you say now for you or Dinamamo, Moso, Money, Ejuma. Amen. Managing a photo na quantre and in cranche and in the BBM. And until another day, yet the radiase, babia or the ababidru. I did it for. And then the person, ye did 2 and hope for now for ye pon, or you do my demo, dedicae. Matuni didn't say love in action. Or do a dijuma. Or do a dijuma. I did it for Maya Mompire Kakra. As for Radio Maya Dawasi. Every imo yeshia ewo miahodo afiemu ene baabia obabia wo sabri yede akoma nyina ehye wonsa yesro so twede ampon yonwadi kasachre boaye mayente onyankopon wone mayente onyankopon wase na ensem a ebeba ye nche no asiesie ama yefie aye kama yefie ahye onyankopon anmonyam na odo ase atim aboaye ama yatwe ho afiri enoma enye ewofie nyina mu na yasetena ene abrabo no aka asem ahye onyankopon anbonyam yeda wase ne dai ewo Yesu Kristo wodin konkron no monti amen Amen. Odo a edi dwuma eya ade a ehia efiri sempe bebre no yetate enwom efa odo ho yetai kai story efa odo ho yetai ye enoma ebeboaye amayatumi ate odo asie yi anase bibia efa odo ho bia no enipa ene je ho pa yi efiri se wi odo efiri asetena enu mu a de ewo ho bia no enye kama afia ye friend 1962 onua ba bi ne ye friend Gladys Kid wono ade advert bi echo newspaper bi mu ewo California San Francisco Examiner na advert ya wode ko mo nyina ne se asama no can say I don't want my husband to die in the gas chamber for a crime he did not commit me pese me kunu ebewu ewo aye bonia enye ono eneye ye ho I will therefore offer my services for 10 years as a cook, maid, or a housekeeper for any leading attorney who will defend him and bring about his vindication. Nisa hunti, me Gladys Kid, me de me hu nyina besi ho no mo enfie maako edu, menu anu aduane, meye abawa, meye housekeeper. Ede ama lawyer bia obetimi e defend me kunu na wotwitwa age no, ama ne ho ato no. Efiri se no oniska, enu nti de oye se obeye no no. Ebra wodi sa advert yi call San Francisco Examiner yi mu no doctor bi anasa lawyer bi a friend Vincent Helena ono so ye San Francisco lawyers a omaji din na omo ya ade pa ebra ohu advert no e kana kuma pa na o se obai ade a wo yi anasa de opese wo ye no twitwaje ne kunu no akama kuma eno nti wo ye se wonne maame no ebedi nkita ho o contact no ana o take case no na echire no obomodin di asem no e defend no amanhwemu a ode baaye no na kire se papa no onye sa abone no ye jaa ne kunu no e ma onya ne ho fadi na eno akire no attorney no anasa lawyer no e na adwene se maame no offer ye 10 years of service no e ya dia nya dia obeje if you say ohun se oyire no eye wo yire a wo odo a wodi di dwuma odo a enfri na no ankasa wodo a emu oduro wodo a asie etim ankasa ene wode mani kunu eno nti waka se enya de se meje se sika no efiri se watwitwa age wom innocent person efiri owuo mu de eno nti wankasa nso fa wo nkodi we eye wodo a eye adwuma eduru brebi a emema nso ebrebi me hwehwe yi bi me kopie sa de we so ayato ne din se a perfect man bema ohwie emodi Bema Udimo, and a friend's a perfect man. No. Now, Adia Mihu Kakrabi any was a perfect man wakes up at 5 p.m. every day. Bema Uviemudi, Bema Usipicitano was sorry anopa and tem every day, 5 a.m. No, sorry, anopa. Actually, before 6 o'clock. I move no, yen to me sorry before 5 o'clock. No, not only was sorry. That is a perfect man. Was it perfect man exercises every day?
Debiano, or Tritinapo kama. A perfect man makes his own bed, or Soriano pa, one can so be an Seneca man, and answer them Paunsies, so, or no address in a bed, kama. What perfect man cleanses, his room, what need them one casano, one casano didn't. So I worry, so worry you, so I know be at you, or no one casabo modern say, obesi, need them. And a perfect man or Chimu say, or ye a juma and no cream, one finding sample and cat and sa a ye a brosa alcoholic drink beer. A perfect man no was actually say, or bois a juma our kitchen, a ye kitchen a jumano, or bois. One final ewura and I just say more nightlife, me call disco, me call nightclub, me call sano mawi, perfect man, when yes I no. When you're punctual, wakasa honey make or anasa han also me do a time no pepe ocean anymore. I don't know that so no or drew her pepe. Where you'll be a obo empire da or pray daily and working kind so about 9 p.m. perfect man, not wada. And he making car way no airbus, na ya chire bibi kakraka e was ade ya meka chire mu na se no was say where do you find such perfect man and as such perfect men and he papa na be hu mema o moti say o mo ye perfect sa ye ka o mo ho asem no and na answer na e wa say no wa chire ni say jail e je say na efiase na obetumi hu be ma o sorry ntem sa be ma o tinitini na pom be ma o no asa ne kete be ma o no ankasa e cleaning ni dem Bema o dino kre bema o bo modin sa na dwesem won fa no ho ko sa na o manu bema o bo mpaye eye sa na o ma e kan ni nyina wo se gise fiase jail eno kre ni o ko jail ama my cansem anyame asem wo Ghana prison hodo I wo Ghana because na me adwuma as a Adventist ministries are ehwe sa prisons no eso no enti ma me ko prisons minim Ghana de no nye organized Bemako pretty or Westville and Preno. Prison Cassia or Indiana. Naminim how we are very organized. Said the time or so your boma no more drew her, moved dear Breno so ya no more drew hanimo. And the empire Casamo Babaya so your Breno so Upo now so I day. Now so Waba Babet now. Into a more normal a yen she said that was said you if we say Emrano and a apia or more ASR. A member say yen so I was in your 3 more. I was say Odra ye dono enye ya no. Odra ema e dono enye ya no. Nemum eye odra eye very very practical. Anunti ena ye kenka sa kenka nsemi. Akenka nsemo a onuaba Lydia e kai ma e kama no. Na yehu every ye Bible eye de kai no. 1 John chapter 3 verse 18. Nano kwasem ne before see beba 18 honomono asem a ewo honie ucha wo hwe John chapter 3:16 John 3:16 and if 1 John chapter 3:16 yes it's almost the same and some a ewo honomono he kamia say adokro de ochiro ye no a abemfo a wo ma address ko Bible mu dodo no a traditional interpreters no jiri say eye John kro no ha na chiro ye enipa kitwa bi na enyini eno nti say wo hwe 3:16 John 3:16 and 1 John chapter 3:16 no a Unsensema ewo hono no ese ye sha say free 1 John chapter 3:16 or say this is how we know what love is. We ene kwaya yetumi faso ehun sede odo ankasa esitie. Was it Jesus Christ laid down his life for us. Eradi Yesu Kristo what the name kwano eto homai and we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. Yenso I was say yedi yenkwa eto honomo emma yenuanomo emma ene emema. So obi was if anyone has material possessions and sees a brother or sister in need but has no pity for them or on them, how can the love of God be in that person? So everyone will be or the four now sheni nua bi na wo mo ho kire wo mo ana onua bi no ho kire no na wo de nania na ehwe no saa ekwa be so ene ebetumi aka se saa nipa we kura no odo ewoni mo ekwa be so if you say odo no enye adwuma nti uka 3:16 no 1 John 3:16 no was say this is how we know what love is. And until about John chapter 3:16 Bible say for this is how God loved the world. Said the Onyankopon odo wi ase enie o che said the odo no ankasa sitie ebia ye penti odo ho foni na saka woni ma
obi bɛka yɛnte ase nanso onyankopɔn ɛnam ne dɔba no so ɛkyerɛ wɔ dɔ kɛse a ɛwɔ sɛ me ne wo mmienu yehu wɔdɔ a yɛda n'adi ɛma ne kae wɔdɔ a ɛmfiri ano nko a wɔdɔ a ɛyɛ asipi na afei esita yɛno ne wɔdɔ a agyenkwa Yesu Kristo wɔde yɛ adwuma saa wɔdɔ no ɛna ɛyɛ example for Christians to follow ɛno ɛna ɛyɛ nhwɛsoɔ ɛma me ne wo sɛ yɛn nso ɛwɔ sɛ yɛfa so ɛno nti ne ɛba 1 John chapter 3:18 no a Bible say dear children enuanom enkuma let us not love with words or speech but with actions and truth said the okanye was the moma yemfa asem ana ano enno moma yemfa asem ana sa ano nyede enno na emomoma yenno eneyoye ene no kremu love with words and speech enye no worker but with actions and in truth eneyoye mu ye behavior mu ye ne yoye mu ene no kremu a kyerɛ sɛ ampa yedo enye wodo a ye betumi aka kyerɛ obi sɛ medo no na afi wodo no kra wo ka no nipa ne nte ase efiri sɛ wodo nipa no a ɛwɔ sɛ ɔno ankasa enso ɛyɛ dɛ etumi hunu ɛno ti Bible asɛm a wɔka no John 3:16 sɛdeɛ Onyankopɔn do wiase nie sɛ ɔde ne ba wɔwɔ no kro no ɛma ayɛ no na obi a obegyina die no onye de enyira no eno na interpret kyerɛkyerɛ wodo mu pa pefe ema yetimi ati ase Onyankopɔn wodo ye no na enye ewiase a na bɔne nim wodo ye no na enye nipa na omoye saints any holy angels wodo ye no eboa yen ema yehu sɛde Onyankopɔn ankasa wɔka wodo a esitie Onyankopɔn do eye love eye action Onyankopɔn ye ne do eye odo a eye kan Onyankopɔn do enye katasumu mu aso Onyankopɔn do enye enkontompo enye fake Onyankopɔn do asietim eye very deep ekɔ asietintenten eye ade a emu do said e kan o twiem no Onyankopɔn do no eye ede enni hwehwebia eye incapable of being exploited and understood enya de se wobetumi ahwehwem apepemu atiasia ankasa amanasi se enipa a omo ya so den enipa a omo ntie Awurade asem na afi Onyankopɔn se de omo aye nyina me gya bibia mu na me sa ba bewu ama wo we ade a wonko school entimi nko pepemu ehunu entiase ema ne nyeyi Onyankopɔn do eye unconditional enyina papa a wayo so enyina de pa bia wo hu ne yemu Onyankopɔn do eye daada de eye everlasting Onyankopɔn do eno ena me no mie no yehia Onyankopɔn do wiase a na ye full of corruption proye asemuma Onyankopɔn wodo enipa a omoye eye adebonefo a omuni enidaso Onyankopɔn ede ne doba ba akono mai eno ne efre no say amazing love wodo a eye odonwanwa ye ni kwa aseme no mie no ye adwene anase ye gi achinye say Onyankopɔn pa nti ohwa wodo ye pa enye sampo na ewo se ye ntimi nko lab enko investigate the love of God while demonstrating it physically sabaya obi anso obetumi ehun enu nti agirifo ebra ye family members ye eyerenom ye ekununom ye emanom ye ofase nom ye nananom no moma ye nkai se ye bibia ye no ye ma odo aye the foundation of the relationship. If you say odo wo mu a ekanyan enoma nyina odo wo mu a ekaye mbomu odo wo ye mu a eyi bone ene etrimodin efri yemu you can sustain your relationship if you have no money and truly love each other, but if you have a world full of gold and you have no love for each other, that relationship is on the brink of collapsing. So odo na say relationship no sikani mu a mobetumi ama awade no akoyie mobetumi ama abusua no akoyie eno ma nyina betumi akokama na emom se wo wiase nyina ana se wo efie sika kokko ahye mu mase ato sika nyina ahye mu ma bank nyina ye ma abuso na se wodo enni sa relationship no mu a sa relationship no ejina konkon bi so a eso otro na afi ekwa akohwe ase no matter what you do no eya kwa akohwiase efiri se wodo nye de enim empempi no crowdfund to meeting enkomo ewo telephone so at the end of the conversations no the attach and say I love you medo
Obia betumi akasa ade no bi. Obia tumi ekire sa ade no etwero chaate kasa medo. Nanso so odo no wode ye adwuma afri ano na ama na aba action no eno eneye. Love is the fuel for your relationship. Awade ene abusua gas edi gumo emanitimi movie emanitimi ko emanitimi ye active no enye hwe enye sika dodo a ubenya enye school bebrebe a ubetumi akro enye ahofe na emom eye odo se odo ni mu a wontumi enye hwe wontumi emma bibia ntumi enkoyi eno nti Nyankopɔn ma moma yenkai na afi yen demonstrate yema yedo a yedo no enye enoma a eye ade a yede ani ehunu yenhwe enopa a eduru brebi a ye partner oye yemo eno so bi not most of the time the faults ebrebi maami bi a wanyini pa na odi ni 50th wedding anniversary na ebra wodi ni wedding anniversary no enkrofo a mo ba ye ni bebre ebisa no ne nana mo eni ni pa aba no ebisa no question na sa questions ni mo no ene ensem a wo keka no o ka asem bi se ebra me ware ye no ada no a me ware pe me wedding day no ena me de she me tiri mo se me kunu me lese eye force maako edu a efa me kunu ho na eye sa force maako du no mebo modern se ada obeye bibia no na mabu mani anase ma overlook those terms no eno nti ade a oye se obeye no o ka sa asem no eto wo mo e ba ye no etiri mu pa ye nti baako bisa se ene wedi esre wa wadawroma ubetumi aka eye ade a wo leste ye ne mu baako pe a kire ya na asema maame no kind of say I never did get around to listen them, but whenever my husband did something that made me hopping mad, I would say to myself, lucky for him. That is one of the 10. Was it me the man is simple? Name my da obey from Swadi bia enya manini hono. Ma or yes or better on yadi or train or ye boni bia was why lucky say a can one of the 10 or we train a ye say a can eduno me try no na or the ashenimo na ama ebufuo ene yawa ewonu mo no ayede efri honomo enti edru brebia agidifo say wo do a ne se antimi ama bonni anase antimi amu ye ne amuso nya se wubu ani aguso se oye ne se nya kura no a won ka ho asem nya sa na me kire na emom se wo focus ono nko a na eno a na wo hwa ye no na enye no enu nti o se yehu kwaya ye betumi ajemo amade oyeye ye partner ye ba ye nua na obi eye ya enye no yetumi ajemo na ye no so akro ye no ya ade a ekire odo a eye in action odo a eye adwuma de to so bie mu ampesa wo hye ne so ne se remain supportive in times of trouble ebre mo odi nyina mo no e wo se mokoso ye de eboa mo ho e wo se mokoso boa mo ho Robert Fogum na se mo kai ni wo se love is a fabric which never fades odo etisa atade etisa entoma animpa aninwan da the eternity no matter how often it is washed in the water of adversity and grief se efemu so ni ohawo ni abebrese ni amane mu a se bredodo a wodi sie ni nyina no de etia ne te every say eye odo enu nti se wo do no wo ka se bre sika ni ho nti odo na ni anwan a that is not love na yesika bi ana wo hwe ebre nipa no wanyini na afa ni tiri ho nyina nwi na firi ni tiri ho no ene de odo no afiri ho a ene na enye odo na ye noma bi a wani siso a wo hwe enu nti ehu se ebre ye ho kire ye nyina mu anasa baako yare baako ntiapo baako oha baako abanie mu no as the people are family members no we have to support each other in time of trouble ye ne sa kire ye nsede onyame do a enye unconditional no esitie na afi eda die ewe mu na emom sede ebinom yehunu se no manyina anko ye na baako aka se woni skanti sabre no mekọ woni we nti sabre no mekọ a ye no so problem e wo se ye ahweyi ewo mu odo eya ade a ani enwan ye no ene de onyankopon ye mae ne do no enya ade a ani pa de tia enete onyankopon wodo adebonefo nanso wosiri bone wo separate ye no nipa na ye bone de nanso nipa no a no wodo wo mo wodo yen wodo mene wo na bone ena otire
Nti a time wa na enidaso ni mo time of hopelessness no. Eno ana Yesu Kristo obaye na afi obegina mene omienu ya na mu. E was say yesua saade no. Na ochi mu ya boso aka bi o say I was say ye very faithful to our partners all the time. Abre nyina mu no I was say ye nipa ye di nokware na afi ye partners ebetumi trust ye. Na afi ye nso ye be nipa ye very dependable. Eno ya ade a ehia pa. Eye se wo di nokre no woni nokre na awotwemienu anase na awotwemiensa ana abra no ma ekoyie nko a all the time. Joyce Maria na asema okai no was faithfulness is not doing something right once. Se wo di nokre no enye ne se oye ade bi eye prekope na afi wawi enye sa na etie was by doing something right over and over and over and over. Nebum woye ade bi a eye atoaso ye no ene ye friend say odono eno nti se ye pese ye adepa ye pese ye faithful to our partners no de e wo se ye ne say ye toaso na afi atoaso ye ma ye partners no ehu sampa ye nipa ye enokware difo ye nipa ye di nokware ankasa ebra Henry ono na woye Ford no Henry Ford no was celebrating the golden wedding anniversary and I reported ebisa Henry said Ford say na ede be pa na wo awade a watimi aware adu 50 years a ene wo di wa yi no wa ware special day anasa anniversary no ema woye very successful in life asema Henry Ford eka ye nyina ne say the formula anasa formula no the formula nyina or so can say is the same formula I have always used in making cars. Just stick to one model. When you saw a mayor car, or my mayor Toyota and no market, they also no air Ford no and ordinary so well yes the model no was say a one and formula what the year juma and when I was say near what kind of say I say was second to the partner no why you not say we will be a who sika ultimate produce car at the time pa our America have Ford cars na ko betimi aware bebre said the kay Africa ne mia wo mo nye nyankopon eni anase wo mo mfa aware ba ko nya adwuma nanso so was take it to the just one person you know hema na aware no successful enunti se enso ye pese ya aware successful a ye momoden say yes take it to your partner no ono nko a de atoso bi mo ne say a me pese ne se wo pese wo kire wo do a se wo odo e de ma wo partner wo odo a but modern say you will be content with what your partner does for you. Your partner ne ye bia no ma wani enso ye no ma wani enso ye no na eduru bre bia problem ani pa bebre wani say ye tied your relationship no atoto nkrofo de ho ye tied relationship no atoto de nkrofo ye de hu no nkrofo ho nanso besam ka kire say eduru bre bia wouldn't sentia obi bibi. You don't know the motive behind some people's actions. Wouldn't sentia chesa. Already a friend Henry young man was say we always hold hands. If I let her go, she shops. One day also one yere na madebia no ayede was on nsa. The entire was on nsa say we jan nsa pa na maame no obekwa akodidwa toto no ma sika no. Enu nti da bia nti hu na na so aso nsa. Wa adwene be yo say bia na edo awodo na yire pa nti na da bia mu ko ba bia waso ne sa enye sa na bia etie nti wadwene o sa de na me de da bia na mkroma asori fo da bia papa we say on say eda o say da bia wone na yire o mu ko ha na o ma so mo nsa e kire say o mu do mo ho na ye de me hu sa de ni bi o mu ko aso nde mu a eduru bire bia na o ma beto dwom bia na wone ene o talent ne nya eno no ade ne yeso ye de yenye sa de ade a tade to nkrofo de ho ede to o ma yesi yenso yenye bie eno eni wo mu a enye no nko na obetime de a kire se bia odo sa nipa no enti emfa ho to obi a motive a ode ye na ade no different obi report is obi say the credit card ayira but he was not going to report it to the bank because the thief wa o use credit card no o use no less than the wife one who they obi so oyede okay the credit card ayira no also report no was nya de okọ report if he said the all use no o use no less than the wife no said you be serious into pia
ɛwɔ motive behind the wɔyɛ ɛmfa wo ho ɛnyɛ dɛ ɛnkɔtoto obi deɛ mepɛ sɛ wohyɛ ne nso bi mu ɛbrɛ mu ne sɛ value your relationship by resolving issues that is hurting the relationship early. Problem by relationship no ma ɛma ne nkyerɛ hɔ asɛ wode w'ani ehwɛ ahwɛ asɛ bɛkyɛ ne kyae no abɛdwo ɛkɔ so a ɛyɛ kɛseɛ no the best thing ne sɛ wobɛbɔ mmɔden ma relationship no asomɔbɔ sɛ nsomɔbɔ a deɛ ɛba ne sɛ indifference sɛ nipa no ɔyɛ me ba ɔkɔ abɔntene kora ne 2 days no ɔma yɛ a memfa ho kyerɛ sɛ you don't love the person oba no wɔmpɛ n'asɛm biem wɔnwene ne ho you don't value the relationship problem na aba no you are not ready to solve it wɔne wɔ yere deɛ ɔbɛyɛ bi afei deɛ wɔmfa ho biem wɔne wɔ kunu deɛ ɔbɛyɛ bi afei deɛ wɔmfa ho biem you don't value the relationship sɛ wo value relationship no deɛ problem ba nam sɛ how na afei ɛma ɛnɔɔma nkɔ sɛ deɛ ɛkorɔ no you take an initiative sɛ wobɛtumi afa kwa bi so na afei mo resolve yɛno yɛ ade a ehia na afei yɛbɛtumi aboa wɔn a ɛyɛ nipa a wɔn wɔ relationship no mu. In 2005 Guinness Book of Records the report to be by me wɔ ɛyɛ college no ma need the book Guinness Book of Records because a book where you list records or nipa bia nya bi da obi ase anaso so obi mpo adi kai bi dada obi aba no abe breaking record no ama record ne de no aye higher than the now or your current holder no enti na meta to ɛyɛ year bi aba na mato de ɛkɔso no in 2005 ɛyɛ record bi a omode to dwa ɛne sɛ ma papa bi ɛne ne yere Percy and Florence Arrowsmith na o master ti ewiase record a obi answer ti bi da ne nyina ne sɛ wɔn yɛ nipa na wɔn yɛ aware for wɔn aware akyɛpa wɔn aware saa mfie aduɔwɔtwe 80 years na ɛtɔ so die mu no yɛka wɔn nyinaa mfie a wɔn adie no a deɛ bɛfrɛ sɛ aggregate age no a na wɔn kura mfie 205 nti na kyerɛ sɛ wɔn anyini ɛyie yɛka bɔ mu a wɔn wɔ anim ɛna awadeɛ mu nso no wɔn akɔ anim nti na wɔn di wɔn 80th birthday duru saa abirɛ no koraa no Queen Elizabeth Otosummienu or Koma congratulations a ɛkyerɛ n'ani a agye ɛwɔ wɔn nso ani gye a wɔn wɔ mu no ɛde nkyia soronko ɛkɔma wɔn saa nnuanom a yɛbɔ wɔn di mpanimfoɔ yi no wɔn to pono ɛfrɛ adɔfoɔ ne abusua ɛma wɔn nyinaa ɛbɛdidi na emu no ɛna obi bisa wɔn sɛ na deɛ bɛyɛ paa ɛna wɔn bɛtumi de ama nipa a wɔn yɛ awarefoɔ na wɔn nso bɛtumi aware a na ka wɔn aware mpo no ɛtumi ɛduru 80 anaasɛ deɛ ɛkyɛn saa no asɛm a ɛyɛ wɔkaeɛ baako kaeɛ ɛne sɛ wɔsɛ you must never go to sleep bad friends ɛni kwa sɛ sɛ mo kɔ akɔda a mo bɛda sɛ enipa a mo yɛ ɛnamfo bɔne if you have quarrel you make it up sɛ ɔhaw ne ntɔkwa ba mo ntɛm a deɛ tie ni o wɔsɛ ɔhaw ne ntɔkwa ba mo ntɛm a ɛno nkyerɛ sɛ wɔn di 80 years no nkyerɛ sɛ duru bere bi no everything a yɛkɔ so biara no na yɛ kama ebeduru bere bi na disagreement aba ɛyɛ ade a yɛ likely ɛyɛ ade a esie eduru bere bi a menteme ho ase bi ba etumi ba na emom deɛ ɔka nyinaa ne sɛ mo kɔda mpa a mo mma no ntoa so nkyɛ mo mma de nsiesie mo ntam na afei deɛ wayɛ bɔne no so wɔsɛ never be afraid to say sorry yɛ no ɛna wɔkaeɛ ɛyɛ deɛ maame no ɛkaeɛ no person so deɛ ɔkyerɛ ne sɛ no ɔkyerɛ no sorry papa no deɛ no ɔno so kyerɛ sɛ deɛ boa ma wɔn aware akɔnkae na duru baabi aduro no nyinaa ne sɛ ade a ne partner bɛka biara no na waka sɛ yes deɛ deɛ ɔbɛka biara no watena sɛ yes deɛ akyinnyɛ biara de ɔha bɛba no na wɔn atwa no tietia ɛno nti agyirifoɔ moma yɛn nso yɛnsua ne yɛhunu ɛkwan a yɛbɛtumi aka sɛ I am sorry ɛwɔ ade a meyɛ yi no ma nyɛ saa adeɛ wɔ yie na yɛntoa so ɛma ɔhaw no ɛnkɔ so a yɛyɛ ne saa ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛdɔ yɛ nipa a yɛne ne wɔ abusua no mu no ɛkyerɛ yɛn sɛ Awurade Yesu Kristo ne dɔ a ɔda n'adie sɛde ɔdɔ wiase na ɔde ne ba a ɔwɔ no koro no maa yɛn no sɛnea yɛn a yɛ adebɔyɛfoɔ no wɔde ayɛ example no ɛwɔ sɛ me nso me ne omie no yɛtumi extend that kind of love no to the people no a wɔn yɛ unlovable wɔn nipa a yɛdɔ wɔn a ɛɛden paa sɛ yɛbɛtumi adɔ wɔn no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛma wɔn nso ɛnsaka saa wɔ do yi wei yɛ adeɛ a megyiri sɛ yɛ ne saa ɛbɛtumi aboa eduru bere bi a adeɛ baako a ɛho hia ɛyɛ nkitahodie communication sɛ wodɔ nipa no a honi nipa no ɛbɛkasa ɛfiri sɛ communication anaasɛ nkitahodie no ɛyɛ glue a hold the relationship together
Edu baby osama obi se ne partner does not call me, does not text me. I am the one who is always checking on him or her. Me na de bia sama friend na won friend me akwantu mu. Sama test na won test me. Ene be se na wotwe kra na na se me nya ahwia wono so nya yi. Edu baby a eden. Nanso so ema wa ba mumu. Na wo a wo yesa bia no so ka hu se ade betumi ama odo no etumi anyini akoso no eye communication, because if you communicate you become common mo nyina no mabea mo ba be de be pe nti communication ya ade a ehia pa mo ma yenkoso na yenni nkita ho mo ma yenkoso na yenkyere yedo ewo yenkita ho die mu ebra ye saa no ebetumi aboa eye 1962 World Cup so na ye Chile ene Italy ena ebo saa boy na bra omo bobo no referee na wagina agro no mu na afi wo tenetene wo mo enoma enye se obi a ne atwena so no ne ye friend no Ken Aston or ye English referee na wagina mu no wono kabrofo ena wo mo a eye Chile fo ne Italy fo no so omo so ente brofo ball no sha se pepepe 1962 World Cup kesi mu no 12 seconds pepepe no ena referee no wo hostel if you say na obi aye ade a enye akire no a drew 12 minute mark pepe no obo modern so obeyi owura bia efre no Giorgio Ferrani a free saa ball no mu if you say na wakwa akoye ade bia eni kwa se woye saa player ya ye no woye Italy ni no ebra ye ball aben se won free ma na se kenasi ball aben no waka so won free mo kra no a won free mo e ma ntokwa kese esi park no so e ma ntokwa no anu ye din pa e wo saa agro no mu na se asemo a na Ken Aston oka saka eye Giorgio Ferrani entry mu no oye kra na enam se ono no eye obi a oye Italy ni no wonte eye brofo kasa no enu nti papa ye friend na Ken Aston ebra opon agro no na wokofie no wodwene adwene bi se ene saa na tie de a mepe ekwa bi a friend system bi a ebe universal language ama obi a ate ase na se ba ne saa de a Same me kasa no so obi ent me kasa obi abeti ase players ne one day spectators nyina no obi abetumi ate ase enti bra wo kono no traffic mu ene ohun se traffic light no aso red wagina eduru brebi no na afi no aso yellow ene ade ena otimi ekwenti ehomu no ena idea ba ni trimu se obi created their friend say red and yellow card system no nene se referee bia gina agro mu na se opagya red de kwosuru se pe wo ye China new wo ye India new wo ye Ghana new wo ye de new obi anim se wo ye dey wo free mu opagya yellow nsusu a obi anim se wa ball kwakwa ye dey edi nkai enu nti e wo se wo ye ahweyie enu nti free 1970 no eba no ena ye yellow card system ne red card system no e be sha ase ye adwuma Mexico World Cup mu eho ena e sha ase enu nti se wo wiase na se wo partner wo wiase na se wo abusua mu na aye wadwene se medofo bia ye ne bibi nti menkasa no ho a de wo wutiri mu no wo de wo ye dey wonim na so ebia wo partner no wonim ebia wo ba no wonim ebia wo papa wonim ebia wo maame wonim ebia wo brothers and sisters no wo munim enu kire se communication se enimu a etumi de wo how kase ene ensofia kase pa etumi ba enu nti agirifo e wo se yetumi bo moden na yetumi kasa ye bia no e kire ya adwene onyankopon e ma yen kasa sebe ya yebetumi a convey your thoughts in a right and positive way ade e hye wutiri mu bia no ebra wo bie wano a wo kan no e ya ade a nipa no ebetumi ate ase said a record eba eye akansie mu ema kasa emu da ho no saa nso e na ye nso so e wo se wonso wo ye e wo se wo yire wo ho na wo da wo do a wo edi e wo kwampa so e kwa be so e na e bia be kasa be ma obetumi express ne do e de akire eye na yire we e ya ade ba ko a meta ka se feed him well adidie mu no ya amane di adidie mu wodidi a eboa ya no ya ade ehia owura friend Alan Patrick Herbert was a the critical or crucial period in the matrimony is breakfast time and opai di bremu no bra wade mu ehu hia pa Nigeria ni bi na ka na asem I do not joke with my stomach was a medium familiar funu nyede eni agro be ma bia akomode no na ono so ani abre oba nso komode na ono so ani abre
nti ekomo ba de oha bebreba eno nti se wo pese wo boa eche wo se wo do wukunu a ekwa ba ko a wo betimi aye ne se wo bebma no aduane adie. Amen. Obi beka se na emema no wo mo eno aduane a enye yi ana wo betumi anoa ye yetumi noa kakra ye nso yetumi noa bi na de wo mo ne se o mekenkai eye article bi nutrition journal na watuni din say who is cooking trends in US home food preparation by gender, education, race, ethnicity. If 2003 ekopim 2016 ena omo yes anhwehwemu no na omo hwe enipa a omo taa no anuane pa ye fa America man no nyina efie mu nuane yo omo ko sukuu kwa akiri wo yoba na ase bema emusuadom ana ase emusuakuo mu no ena omo ye ahwehwemu sa nhwehwemu no ekire se free 2003 besi 2016 no enuane no ankasa na kire sa akosoro kama crofo no aduane was it the percentage or percent of college educated men cooking increased from 37.9 in 2003 to 51.9 in 2016. Womo ye enipa womo de womo timi emema womo timi akosukwa wie college no womo nuane no mo no se de 2003 a ekopim 2016 a na kire se akosoro wo hamu enchemu aduasa enso ene echiripo empo enkro we every honomo ekọ eye 51.9% ekọ soro koduru eye wo hamu enchemu aduonum baako ene echiripo so enkro ekire se emema womo wie college no womo afi womo eyire womo eno aduane which is very great meto aso ehwe no was it so emema but men with less than high school education who cook did not change emema me find so womo de womo antimi anko even enwe high school no womo aduane no ano ansesa de ne timu an ne tim 32.2% in 2016 say womo antanko school no mema no enwe high school no womo mpa aduane no eno ne de na ekire oto aso a was college educated women who cook increased from 64.7 in 2003 to 68.7% in 2016 de ewomoni ema omo nso so omo wie college no omo aduane no ano na eno so ashutu kosoro kakra 64% and a course 68% in 2016 na kire se omo ayade while women with less than high school education had no change but it was 72%. Ema no a omo de omo anko even high school no omo de omo anuane no ano kire se asesa na ne sesa no still in 2016 I just almost as soon as on pan a dozen a 72.3%. Was it women with less education spent more time cooking per day? Yeah, they true. It will be as baby. A ma womo a school no anko anymore pino, womo the omo year or more kama a time no aduane. Na aha and ana eba mitrima and intimakas asemui. Was it among men? Yefa men yina. The percent who cook increased for all race, ethnic groups, except non-Hispanic blacks. Ememe America 2003 up to 2016. Ubia aduane no ana akosoro kama ubia de na womo a womo de ankosoro no eye enipatuntum ye ka ho mema no African Americans no ene ye na ye African fo enipatuntum no ye de ankosoro eno nti so obi sa say mema anu ntimi nkuku a mesro afa che wo mo most of the time no ifiri tetete na eno nkire say no ana wo say etoaso most of the time no mema no enkuki nti say wo boa no a wa aduane mu a eno so nani beje no nti mesre mo say amen. ya to so bi mo ne say fa obuo ema okunu respect him no matter who he is so wo sika o so ni sika so wakatu ya do so sene no say de tie bia no fa obuo ema no bre wo ho ase na afi fa ma okunu wo ye ne sa enhira ebe ye wo dia na afi nso so wo pese wo kire wo do de ma no na anigye ba ahonidie ye personal grooming and also taking it serious and mema ye visually oriented wo mo de wo mani a ene hwe no ma na enoma awo mtirimu no eno so etumi asesa eno ti ye ade a eno so ede anigye ba hwehwe no ma wodo na anigye ho no na eye manani nye na ma wo ho nso enye akono wo ye ne sa ebetumi aboa ema nso
a day and a chronomo, you bet me I demonstrated love in practical way. You know, idea in here pa. The here about corner say, or dry your day my mano, mama you moving from the can say, your dear no takano, not be young found called the practical. Mama no your no practical ways. Mema example, sabre ya suno yi aba kama. Na bia ne ka no ha bia o ba betuo no esu nyina ya covid suno yi akoba no na bre no o ya ba be kwa adwuma duru bra wo betu kai wa wonim se kai so akata so eno kire so oba ntimi ntu suno betu betina ka wo de me kwa yi suno ni nyina mi wi a meso ka no anase mesate mi wi a na de waba ema no mani nya na Mijiri say, Emma, any better horse. Amen. Oh, demonstrated that love, no, in a practical way. I did be our yeda, but in there so, me, I no per se, me, a man be brave, Mijiri say, or more any better. And until Mama and Yansa, Mama, young value, Emma, we have to value them. Emma, no, ye, a yerenum, and a year can't was me. Ye, ma, almost a some boa, a idea, or more any edge home. Say a boo almost say ye almost some bomb who named Fasua, and I say Yanka say to me, be bia, and tea or more in here or more. No, my honor so feel worthless, which is not good. No idea. I was a shannon so. And I spend quality time with them. America have an case, ye organa no, near what time be breed, ye no, my baby, chromo to say the water box mo. Box be a yabu bona, chase a wishimo. A do baby as a prison, a dreamer throw away, throw near the idea. And they do be a time for each other and it becomes very difficult for you to show say it be a time where you can say Diana. No money in alpha, but we have to try as much as we can. Say a bit demonstrate your love through quality time that we have together. At the back one, a manager who normal pepper and say you have to consult them or seek their advice or information from them. And paper, a matter say, me too many project or you can't me no way. Me too many ano watokano. Me too many ano na wakoji loan kakraka. Ebra mi ankasa menye de minim. Oba bia no ha na ni beji saade no. Enu nti sa wo pese wo ya de bi tu kwa bi tu ana mo bi wo ye bibia. You have to discuss with them. So we ne sa omo ani beji. Moma ye moa wo mo ewo efie. Na ebra ye boa wo mo ofie no. Ye sa no mani nyina no. E de odo a ye friend is a practical love no. Eba ema no ebeda edi. Eye Martin Luther na ono eye osumu and as a religious leader at the time no na ebrebi or hata diapers na nkrofo eye de sere no diapers na yire da akora ne ono ane ba akora diapers and nkrofo sere no asema Martin Luther kai ni was let them laugh God and the angels smile ma womo sere na abofo enne wonyankopon de omo ye de womo so womo eni agya womo so sere enu nti se wo yes a no ma no a eno enkyere se wonye bema emema pepi ye eduru bia ye evade ye responsibilities ya said a ewo se ye no ye nye maame bi ene ne kunu a o ma wo na o mode akoda no ebe fi o mo free hospital be duru fie pe ena ne yire no eka kire no se sa brede mesrewa ora me maye ayi kakra me ye biza me ye bibi kakra enu nti wo betumi asesa abofra no diaper no ana what can't happen also Beman is missing me a very busy pa I will do it next one and also I will do the next one no I be more no na mama no I catch and so oh sabrede any Mr. I said okay said next one no ubetimi change diapers no because I for I will abofra no and na papa no hwe nanimu din no so me can say next one no I didn't mean the next diaper I meant the next baby and your next diaper and I made the next baby and I ordered okay just an abdomen no or near an abdomen say obey sardine when a woman could do crana so on ya one yet the onye and until I was say yes that is ya na you who quire you bet me apaso na yama odo adadi DMD trato and they say odo I make one so no mama ye enye yekru ene yere no monko Mama demonstrated that love, no, unconditional love no, to our children, to the people that we live with. Ye sa ebeshe onyankopon ni monyam. Abofra wo se wa pro no atete no. Ye na wo twe ye sha se na make the prodigal son ebra ye parenting guidance no. Ye hu ye se
or papa or ye a jano, a bra or bad self or no buy no, or genetrum. Into above or ha, and ne, one yet, or donor, Edim, pa, why wagging say, ya dear, so bedoni beam. Bessa me catcher will say, when Yanko Pon was a son saw, Emma and a porno, obey to me as a son Obano, obey to me as a sab of Frano, obey to me ye as ordained, home, air dairy woman, ama norma et me as a son. Or be a friend of Augustine, or ye Augustine of Hippo, where ye a yet philosopher, any theologian, or a yet calico sumnumo. Nebra, na or ye abantiano, where you be a natural say, a drama more, any and nemusia mudia bonnet, natural say, one and I are near a true, or far abominable, one or bomb pious radi, was it, Lord, give me chastity and self control, but not now. Or bomb pious radi, mamma, who says one name nemusia mudia. Any question me dimi hu remo na so awurade enye sese woni ma hodo pi edai na ne ma me a wono eye Christian no ansa na Augustine be Christian no na ne ma me ade a otaye ma Augustine no se obompa ye ma ne da bia obompa ye ma no edu bre bia Augustine afedo o se ma sesa ma be ye Christian no na da kru bi wona ma bonten a ene ohia baba wa fefefe amaba wa na woni o mo twempra ye no ma enye no Wachia no was Augustine, I am Fino, now or Kosoko, now Augustine, now by anyone was, oh, Augustine, it is me, Augustine, or ba, now or bet you say, a me, or by so many who says, a winning me, a me, and America Sano, Augustine, or Ginono, now fe, now oko, a chino, or body to America, as I be Janet and baby, I walk on no Jano, I would run what you say or not the Artratino. Now, Augustine. Who the Obano no asema okai say wa sonson asema okai say madam you may be you but I am no longer me ebetumi I say wa said the wo kire no nanso sabre no me pesa me ka kire wo say me naso me nye kane Augustine no abofra boni a wo ye kwaku o ye ya na se ama anase okunu a wo ye enoma enye no eduru bre bia ye nya wo ho time near spend time in prayers na fear do almost say Yankopon sa eduro bre bia we Yankopon ebetumi asesa safo no eno ntimo ma yan write anybody off in our books ye momoden na demonstrate that love ye momoden na ensua awrade Yankopon do wodro ye na ode ne ba mae wodro ye na okoso boy ho bai wodro wode ma ye na okoso Israel wodro owo ma ye okoso ema ye aduane wodro owo ma ye okoso ema ya yaresa no yensua saa odono ne yemfa saa odono enye adwuma nye de saa odono eye adwuma enhyira be ye dia moma ye make your partner feel that love no your partner will never feel love if selfishness is your motto, cheating is your badge, ingratitude is your habit, and communication is your taboo. Wo partner no saa odono ne nsanka ebra pesami nkuminya eye o motto wo de enkontompo ene sa me fa wachi aye we no wo de abo aye o badge wani nsɔhwe a ɛkɔ no wode ayɛ wusu communication abɛyɛ wachi wade nkita hodie enye ofe saa na ɔma no entimi nkɔ so moma wo nyame mmoae na yensua ne dɔ no na ne dɔ no adadi ɛwɔ ye fie ene ene da ɛwɔ ne din konkro no monti amen Amen. Amen, Pastor. Nyame enhyira osofo o asem hwehwem a odi aman mafamu ababebre ni chichiru ayi na okase obi oso na ire nsa no sere ogya na oba kototo nema de beya adwuma pa sabre menim se menua mama so bebre oso am de beya adwuma chichiru menua adubobi se onso de beya adwuma na aboa ama asetene no awie mudie ye twaso ye de osum no akwawe anwuma edidi awie no menda konfo anwum ahansia ani emienu 602 oh brother be faithful soon Jesus will come. Oh brother, be faithful, soon Jesus will come.
for whom we have waited so long. Oh, soon we shall enter our glorious home and join in the conqueror's song. Oh, brother, be faithful, for why should we prove unfaithful to him who hath shown such deep, such unbounded and infinite love, who died to redeem us his own? Oh, brother, be faithful, the city of good, prepared for the good and the blessed, is waiting his portals of hell to unfold, and welcome thee into thy rest. Then, brother, prove faithful, not long shall we stay in weariness here and forlorn. Time's dark night of sorrow is wearing away. We haste to the glorious morn. Oh, brother, be faithful, he soon will descend to nations of impotent king, while legions of angels his chariots attend, and palm wreaths of victory bring. Oh, brother, be faithful, and soon shall thou hear thy Savior pronounce the glad word. Well done, faithful servant, thy title is clear, to enter the joy of thy Lord. Oh, brother, be faithful, eternity's years shall tell for thy faithfulness now, when bright smiles of gladness shall scatter thy tears, a coherent gleam on thy brow. Oh, brother, be faithful, the promise is sure, thy way for the faithful and tried, to reign with the ransomed, immortal and pure, and ever with Jesus abide. Amen. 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 That's Massimo. Mama Yamompaye. Ahine Mohine, a remo rade, to me ra, o my yadawase. Amen. Yadawase, ewa doma, odia domaye. Yadawase, ewa udra, uda na die, ewa Calvary. Empo, ebra, viase, answer na esha se, no adrian hodada. Yadawase, so koso ye nyankopon na afi oboaye. Na wabe wuo, aje wo ma, ye ya de bone fo ayem fata sadui. O twen adwene asiso se ewo se ye nya saa wodoi ye da na di ema ye nuanom na ye free eho ewo odo a ye ka no ya no ye kasa emu no na afi ema wodo no eye adwuma enu nti Awurade pa a wo sesa nipa ema wo mo aya de boyefo ebe ya hotefo no ye sra wo se Awurade betena ye mu wo hom konkron kwankyerefo no wo ye mu a wodo su no eda adi ewo ye mu eda adi ewo ye kasa emu eda adi ewo ye ne yo mu Awurade ye pagya ye fie nyina ba wanim enim ye se efie bi a wo ho no mo no enhyira wo ho efie bi a wo ho no wo honhom wo ho efie bi a wo mo no wanim onyam ene obambo wo ho eno nti de eso nyina ne se eno ma ede basabasa eba ede pesamenkumenya ba ede ntokwa ba ede watimi ni wakame eba de ede no ma emfra nyina ba no wayi afiri ho na bre yi kroimu no yene ye yire no mo yene ye ma no mo yene ye nuanom yene ye papa nom yene ye maame no mo yene ye nuanom nkaye a eye asafo abusua nyina ene adofo nyina atena yie ahyewan monyam ma wodoi ena adi we mu ma asumdwie emra ye fie mu ma enhyira emra ye fie mu ma wodo a asie tim no entna ye fie mu se subra emweda yeda wase se koso ne boaye ene ene da ewo Yesu Kristo udin mu nti amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Let me cast my amen. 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 Let's go. Amen. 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 And then Yamiasi say, Nadumunti, or the Bibia Conway, so for Edawasi. Some no dear, Obia and dear. Na emos ka say man be so man say you we bia na adisha me man be say man mum na so so me man nsa oh kwan bi so na enim de be serious. Amen, pastor. But your bomb pie say we obia bitima saba we so 44 e will be man na it me e dey side media family life media family life department da masipa my ade nyame ensham so for nyame ensham nyame ma nyame ensham ina mako till we 2:00 any children department 3 p.m. and so 44 until that time no any dey can say miss pa yeah didn't
Cause